Sini papa be na wo baby ashe. I'm on Sunday, we no baby. Kuma wood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Sini papa be na wo baby ashe. I'm on Sunday, we no baby. Kuma wood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Memo akwa ba de ba Kuma wood TV eso ena anwumre. Ebre du se yedi odomu Nkomo dwumadi e de ebrewo. Yetnemu frisabe akosi se dumienu ebebo. Eno nti menyi wo fidie no emfri ha pentem krase oda. Nene won papa e de brewo. And now here also my sister mopa with me nose marks nashe kama pa aha na obi a hye ne de yina isru obi e bon ho ban ewo yade ne ho odomo Nkomo dwumadie e na wo hwe ene ye kasa afa sex and marriage edi ene awade e ho tete anawko bible ma yes se bema ehye obi ne da e wo se oware no eni obi ne obi da ba ko pe die wodi ne nko anti ene ebra me de wodi me de yini me ba ko nko me de meba wo amfrenka wase be ye hyepa enu nti ni wo tata ye ba be hwese eyesa ene wo se ye konana anaso hu oba na apena wo se wo kofie na akwa ne ho ade ansa na one nada emudie na wo se yeye eneno ne nsema mpanyimfo ba ba dwendwen ho ni abobo ho ni edi ho Nkomo ni apasem ne pomasibre na kaise dwumadi wona aso yasne me edi dwumadi ebrew eye GBY Roofing Company Limited na afei so Qualicare Medical Limited omo ene so yasne me edi dwumadi ebrew yene empanyimfo akukudam ene enomu ebedi Nkomo ene sofo solo ana nanahima Madam Suzy and nidin pa ye different common eye nanahima ene omu ne empanyimfo enomu ebedi Nkomo midiani Owura Asamoah mi twa me ho na ma genkrato aba me ba ye de dwumadi ne nto aso abrew Kuma wood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Sini papa be na wo baby ashe. I'm on Sunday, we no baby. Kuma wood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV aba. I'm on Sunday, yena yedimu. Sini papa be na wo baby ashe. I'm on Sunday, we no baby. Kuma wood TV. I'm on Sunday, yena yedimu. Kuma wood TV.
amansane yena yedimu Kumawu TV aba amansane yena yedimu Kumawu TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ashe amansane winya no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ashe amansane winya no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ashe amansane winya no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ashe amansane winya no baby ya Kumawood TV amansane Memo akwa babio ediba odomu Nkomo dwumadi eso yetwa ho yaba ne de na yaba ene asem a ye beka yesi ene edi ene awade edi obebisa se die kura ne de se bema enya wo ba ono wo ba hia na wodi no obesie wo kajagu ni mu pa eno ho asem ne ye ba beka ne ye ka awade sex and marriage na ene unhwe no your Facebook live Kumawood TV wo search your Facebook live Kumawood TV eno ano no on sabeka o comments bi abetim dia fa ho e dia ba e be ready e dia maw enti wo fie light kura duma wan so afa phone na o ko Facebook live wo betimi ahwe na o search o ye ya mesel share e ma manfo no mu nso enhwe o comments bi abetim dia fa ho na yakenkan e de amount so for me mo akwaba meje so ra apoma erade adum krai pa bibia boko de ise de yenkwa so ba ofie ja yesi e mompa e ofie nsum nyame ofie se efie no so ye na ofun de kakraba oha wende mo ba mo ni bisu oha ba mde ase ye check kakra nka bebo nsa e be wan yi akra na nyame na ne dan no maame Yes. ya mo akwaba ena wa efe pa o uwe hu ansa na wo ba o hu o kan sai me amakonta o kan sai o wo ne de efe ba re pese hu se wo kan sai o kan sai O se na de me won enumere hu ayefe
kamfo no ano no ohwan efe abusuafo nanahema ena yesofu solo enene yenumu ebedi enkomo no sofo we de mamensha se emfiri ho ye di kan akọ bible me awo yesofu ntia mpesem de ko ho ansa na mde wapie na mde waba bible kasafa edie se ba na edi wo ba asembe na bible kasafa ho ana ekadie kura wo bible ma ene say da sura eche ti fo ina bia oni me ni ma ni ya wa se mo dia to mo ti na mo ke eche mi fi fo ma wu ene na wai de mo dia to life mo to bra da da ora e da senso ni ene topika nyame na mo so e dia bre ya hefo ni eti fo e ka se idia bibia ni wa na hyase emfiri chokungun na bible ni bibia wo yakopon bo nipa no wo se Abraham ekọ ne yere Sarah ho sa na choro ne kano ise so be kan die no okọ ne ho ti okọ ne ho no e na omunyi san no mo wo Isaac enti definitely no okodi sofo onim se de ten se okọ ne ho se otuei ebi aka wo ben na nahema wa ba ne nchen wo ba ne nchen ni ye no okọ ne ho bible ni ye ni mi ho ti chirimu me yenhu se Abraham ko Sarah ho wo ko ho no wo du ne ho no e dai okodi ni twa twa ni mo ye ma mu nzadi a na chese wa free nani se de ma wa me no smart na free ho no sa wa free nani enti wa ko twa na nka yin se free mu ma sa di twa na ene mere mu no ya santifo ne katasumu no aso enti no na du ba bia mutumi embo ne sa na so ye program de e from the anadwi sa bere wo akora won na o ya akora bone no ndu abo ya da to ko di etwa no ko ye ho adwuma na dwo no ma yin se free mu ba enti ka di a edi Nyankopon ensi kwan na emom ye wo kwan a ye de fa so yeso fiti ya na ko di twa ye wo bra ye du pampanso a wonyi du any asedi bi esesa wo ye ansana okodi twa yeso fiti na okodi twa ye chance na ye be de o kan sembi se Nyankopon ka se oba be no di chi no ene ne da di kan a o be se obe ware ye mfa no ma na ware by force ade ntia se oba bia no okata no husie kote ene bo no kwan tutwe kote e ba ko be nti na se be oba bia no di kote ba ko oba bia di kote ba ko ade ntia se we diu kofi kodiu akwasi kodiu kodokodiu na wo ele ko ma bra ma fofra e bia no we nya size a wo pe no cause obi have the size na ko wo so fo she pa bo asay e mi she 43 musu she 40 obi she 42 obi she 45 minimum ko mesin na we ni shoe ni na we ni size an ko we say we ni 90 second no the bar said the 90 sans man kwatete no nim na be tapo so a o de wa hwe na de kushia 42 me 40 a mid size bi I want to what you me and once I say na yo we want on TV eti se oba e wa be ma ba ko na de kwate no etwa kwan to etwe mu na ebe ya me dia tiness obi akofo so o be ni ne da o do kwate na ko bokwan o do kwate na ko bokwan atwetwe mu de se e hyew na ware no na kwate no etwe ni timi di kwate ba ko eti e ka di a so oba eni be ma e hye mo mpaso mo ma wo naked adeja na be ma ne de ne kwate a hye oba ne twenu na o de ne nsa so nufu atapotako na wa fifi na no na oba no ho asepe no na wo be ma no wo so ho asepe o na bibie fi mu aba enye ka die didi ele se di so ko ju de boss agre se de na no baby eji edu ni ko ye ya wo ko ya o we so ko je du ko ya fi oba ya afi wo se bere se oh well we are there na sa asha de o se ade no oh so ya ti asi e pa nti brand no me no wo me za no so ko yes naima me mo akwa babiu so fo awai ade nani
awade e ka awade a ene de awade de adofo mi no hia na adofo sesei obale be obale be omodo omo hia na aware no so de make say it we won say ebi mo twempana empana twene nya aware ma me asa ye hia ya kofie na wakohu ne busuafo aye me ho ade eno ene awade ene ensan bra nti ye ka wo ye nya awade sei no na ne so obi ene obi ho ade eni kwan se omo obi di no oh debi eno de min fo asosa edie wo yo kotie ene etwe na nkasa ehia mimi hu ne se eboa ye wo ekwan bebre so like unim say yare air pressure ene ade doctor wa ye grade me did so obeti ne make na say edie no etwene kotie ne hia eno no ehia dansa ema ye bibi so nko e wo ho no etumi avoid sa pressure blood pressure ne sanyo mani nyina enti ye ka say oba ne be ma aware nko na ndi e ho de a ene ne mfu aso eno de ne mfu aso free say etwe na nkasa ne kote no ho no ejina ho manyoma bibi ejina ho manyoma bibi exercise ya rezu bibi wo ho eno oduo no ya bibi wo ho ano oduo no enti enye aware fo nko na betumi di e ho singles omo ware ye ne ade nyina o metumi di wo na so for can be say just say aware de wo ware ya ana say wo ko hunu pedimfo anya no ade a untumi ni na ye nua mo nso a omo wo a omo nya ware ya omo nso ye be ka ne say sani me kan ni gina wo ma etumi reduce ya re bi ma ye me fa pressure me nyema sanyo ma no exercise ne sanyo ma ni nyina nti edie me de hu nya me pa edie na ai ma si die ono hu hia no ne nso kumase ya ba bi ni ba bi a wo hwe efiri enso na gugu ama wiem na ubeka se weda ne de ne ho ayedai aba entine sabe ya ye wa ha edie kumase ya bi ubo se sabe no obi ye dai edi obi de masepa enti se no na sofo ye hu na wade na ye hu edie ma me chan ko na ai ma so kransa na ma ye hu awade ye hu odie wo se ansa na bo mo bi edi uni die gese ya ye wo ade na ye hu ni sei ene obi o mo timi ko shi obi ni odi ni baako be ma ndi bi odi baako anko bi esi bo se oba na sesa ne ma aba o chinchina wo no ti eno se wo ma ho wali wo mu no do so che wo ma ye de ya wali wo mu no ade na ama sa ade akobasa ura ma ka ne say enye no kwan so no sa se wo koshi obi ene ya de se die o ye be ma ya wa be se obi nko ade o wodan enti na wa be se obi but me mean see ano kwan say bible ka say bible mu kura no bible kura ka say die no eso won fa so ma ye ida we ya single nko a anasa wa ware ene ya de o se wudi wo what you say enti na no de emra bi so no enye no kwan so no but then wa hwa modern Ghana ya bai but me advice obi ase oba bi ase bia wa ko hye obi se mo twem pana na obesesa wonwama akotena no so eno de me advice oba se mo nkotena be ma so se ukodi a na waba ukodi a na waba aha ukodi beda ukodi na waba beda nya se wo sesa wonwama akotena be ma no so o se ukọ na oba eni kwan se ukọ na okotena yo ya da se pisofo mesia ba ho sofo yesi na ai ma se basa ni kwan se ukọ ukotena ho ukodi anu ayedai waba yenhwe edie me pese na ehwe ade ni ye tuti ade ni na enya ne kama pa
edie no ye hu awade pa ekwan beso ena wo se ye fa ne ye wade ura medase se ye ka aware a nzana na hima ahye mbe esofo we de me pacho yes ye dwumadi koso ya number ID dwuma a WhatsApp line ye 0244 123801 0244 123801 obetimi de WhatsApp message o text message nso afa ho ede aba yesre line program na nso e Facebook live Kumawu TV Facebook live a obetimi ahwe e wo o do comment betimi afa ho ede aba ebe ready ede amount na wa share videos ne nso amaye wa we ba hope no wa share na woni bia ono nso e wo da bi no nso etimi ahwe ne kama sofo yanko ye ni se ka aware a se de anan ma dika aka no se oba ne bema bible kan o se na oba bi je na bema bi je na ja ene ne na oni oba na ko ka bu na o mba nu abaye honam ba ko ye eti se wu je ofie je obusua ho no akoye oba ho ade akotua ne tinsa na o de na ba fie ne ho ade nyina no abaye ekunu ene oyere no abaye chire busua mo so mbetimi enya awon to so emma ene nananom ebefi no aba eno ne ka no awade na wonye saa ne mana nka wonni kwan se woni oba no ehia ade ntia ye padimfo nim nyansa bebre nti won se ewiase de dikan yare wo se oba titiru ene ma no but ye ka ya mo ntia ase se oba sha ase se wo twempra bebrebe no wo fa me ma ye ware na otuminya yare ena future bia so oware a nikunu eni je ese wonya wo nikunu ho aware mu no onya ye to so yensa ne mma ye ka akohwifo a ema na o mote sa no mma eni tumi ba ya akohwifo awa asasi so wanyini pa de sika wo fie enso onim bra bia ho fasika no enye hwe nti mo bra bia no awo emma bia sebi nyansafo bia hye dani titiri bia hye dani paso ba akra ho esie ema bema koye na ho ade se kunu no yere a omo ba enu no ema ba wo mu nyina e wadachi omo wo nyamfo omo ma no kra ho ye fe fi se oba ne tumi di ne ho esie ama bema atwen bema eto wo ase ka ware ye a aware ye eye se oba ne bema ni kotua no ho e ka nyina no de na ba fie se ne yere no ba di no na bibia firi mu aba enu ne ka na wade na enei no nipa pintumi ntwen enkusi sabre no ansa no ma ware obi asi so a yehuni se eye masede se ese be kemihwe ese me yidimi we oba ase o me yidino no wo hwese ni sitie enamfo ba da ko kabihwe ede etise dubo so ha na ka kai no na me ko kabihwe ese ede be ma so sa wo so wunyini na wate nka no ba soro no no ni bo wo no ma bi so no ko se me ma de ne ma edi ani hwe ene de ye tachi de asonte yenyawo feeling bebre oba nso de ade se waso no mu ni ba bia onyi ne na adwachiri ba be ma nso de woni bo se de na wo twen ye ba ne wo ye di komo wa chiro ka se bi se ade a efe pa na ade e mema fe ene etwa ehye drosu efe chen bibi o wiase o fa won san kan yo e meda wo che won paso ba woni na wo boss no na wo dwen wa dwen mu wona ngokra no fili an oba yes o pese okohwe afi na o pese okohwe nne mama na nkwan to gatem da ti ska rough de so ye kwa na wo ye ani ko fu pie ko de hyemu no o pese okohwe so enti aware de e ya de papa on se kan no na usisu a o mpre nkofa bema ye grow bra ye bia na afi fie ye de watana wala nti wo ami ana papa ena so bi ba da so pa obako abusie mu akwa hwehwe mu ansana se eya o magye atum ama akwa abowale enai de enti sa ubo hu kwa na wa akwanye maba ubo hu kwa na wa kodi aba ena o be ka kire wo ba ka nye ne kwan so no so enai ye tru computer world de na so ye besre ye si o kwa betumi afaso e dia ware a ho ye kam ka do mu oba bra no asa number no mo try ka mo kohwe mo gem ene de problem bebre ba ene ya ne bebre ni pe nyini ana eba ka mo kohwe mo gem ne hwe se obi a mo betumi aware
na mo mma mo bɛ wɔ daakye no ɔmo mu biara enya yare biara ka wɔn nyinaa tumi kɔ so ne nhwɛmu kakra kɔ so wohwɛ bɛrima no ne background kakra wɔn kɔhwɛ ɔbaa no so ne background kakra efie te sɛn ɔmo fie kora te sɛn wapɔ bi ewurawura mu ɔfa ɛnu ne awade no wura ɛka awade ɛnu ne awade no ɛnyɛ awade sɛ ne nkɔhyia wɔ yi ase a nkɔhyia wɔ disco ase a ne akɔdi ɛwɔ ne awo ɛnu na ebedi mfie num mfie du a afei nipa no su ɛna na busua mu nsɛm epiepie no afei na ɔde bɛto wɔn mu ɛna ɔbusua mu kora ne te se muhiri kora ankɔware wo ɛno na mma awareguo bebree ɛba fi sɛ ntoboaseɛ a sisi yɛnya ansa ne akɔware yɛnya yɛfiti nyaa yɛkɔte ne kɔdi yɛ a ɛho baeɛ a ɛhu sɛ ɛyɛ dɛ naa no sɛ ɔbaa no wɔtoɔ ɔbaa no yɛ kɔkɔɔ tenten ɔbaa no yɛ tuntum gram ɔbaa no wɔ aniwa ne ho ɔfɛ ɔte sɛ nti no ne yɛdi mirika ne yɛkɔ nanso so no owura aware mu nsɛm dɔɔso ɔne mu nsɛm dɔɔso tie ne mpanimfoɔ se awareɛ wɔ hɔ yi ne kwan ɛware nti yɛmfiti prɛko pɛ ɛmpa awareɛ awareɛ yɛ na mmom nyabotɛ na hwehwɛmu huni sɛ physically ɔbaa no ɔafrate me yɛkɔre yɛhwɛ no ɔwɔ nyinaa o health na kɔmuden te sɛ daakye biara sɛdeɛ ɔbɛyɛ ho obesity ɛbɛboa me daakye ne wɔhunu ɔbɛyɛ physically ɔda hɔ a ɔyɛ ɔbaa menkɔ mu nkɔ so mu kora na mekɔ tete me bere mu wei nyinaa ɛsɛ wode gu nsɛnani na ɔhu because obi ɔbɔfo ɔbaa bɛtena dɛm wɔsɛ ɔbaa wei deɛ ɔmo fie wɔ sika ɔbaa wei deɛ ɔwɔ sika ɔyɛ adwuma sei ɔbaa ne da hɔ ma wɔdi kɔtɔkɔm ne kunu kɔba na ɔbɛda ne kunu akɔdi gu abɔnten ɔbaa na ɔbɛ n'anim ɔdeda hɔ no a na ɔbɛ appearance no a deɛ ɔbɛ ɔbaa ho no ɔnya wahwɛ adeɛ bi na ɔde akɔware no ɛno nti ɔmo ɔbaa ne kyi wɔkye ɔbaa no kɔm na bɛrima sɛ wopɔ ɔyere paa no a ɔde ne te hɔ na ɔhu sɛ meyiri ni a wohu naa na nneɛma asɔresɔre a wontumi na atwa ho 3 days ɔbɛrɛ wo ni wobɛni nanso so ne deɛ yɛnhwɛ saa nnoɔma no ɔbɛrɛ biara ebi a biribiara ne akɔ akɔfa ɛna maa no so yɛsrɛ wɔn ɔmo ware a ɛnyɛ sɛ ɔware a ne wabi o yɛwɔ nnoɔma adeɛ bi a ɛde different po yɛ ho ɛwɔ abrabɔ mu kaa wotɔ a ɛsɛ ɔyɛ maintenance ɛsɛ wosiesie kaa no wonam a atumi ato ate wɔ bi ɛmaa no bi ware bi a asa ɔbaa ɛsɛ ɔmu pante kora de bɛkɔ mpa so ɛsɛ ɔmu atadeɛ a wode bɛkɔ mpa so ɛsɛ ɔmu perfume a wode bɛgu wo ho akɔ mpa so ɛsɛ ɔmu tɔm a wode bɛbɔ ɛde akɔ mpa so ɛsɛ ɔmu kwan bɛ ɔfa so ada ɛsɛ ɔmu kwan ɔfa so atrate wo kunu ama ɔkunu ni agye wo ho ɔne sɛ root ne boas ɛkwan a na wɔne kyerɛ training root ɛma no kɔɛ a wotumi atrate boas no saa nimdeɛ no nyinaa ɛsɛ ɔbaa wonya ne sɛ wonyini a mewɔ 20 mewɔ 25 mewɔ 30 nti maso awadeɛ da wade nyɛ age ɛbɛdi 40 years wobɛkɔa 5 years na wasa atwe wo ho firi sɛ nimdeɛ a sɛ sɛ wonya ansa na wɔwura awade mu no woampɛ saa nimdeɛ no wofiti nyamanyini nti mekɔ akɔware yɛdi ɔyɛyɛ nti wokɔ akɔware yɛdi o ɛtwa deɛ sɛ wofiri 10 years kɔ yinidi ɛyi 15 years kɔ yinidi ɛyi nanso deɛ bɛfiri akyi aba no ɛnɛ sɛ wodwene na wo sɛ baa mekɔ ama so mɛsi aware no wakɔdi ni mu mfaso bɛyɛ deɛ bɛfiri so aba mentumi atena ma kɔ awieɛ na afei wɔnyɛ fie nimdeɛ bi wɔn nkɔ yɛ fa so ne bɛrima tena wɔn mu ne nyinaa obi wɔ hɔ a yɛn na yɛ meya no bɛrima a ɔpɛ die no wɔn nhyia ɔbɔ ɔpɛ die o na nso ɔkɔ hyia ɔbaa ɔno nso twitwi no ho ɛnan yɛ ma bɛrima ɔnta ɔno ɔkɔ hyia ɔbaa ɔno twitwi no ho nkɔdi a ɔsɛ yɛn na twɛn kakra ɛna na brɛ ɛna ɛna wodi ɛsuka n'asi deɛ. sɔfo de wa mma kae asɛm bi na aberante bi afɛ baabi a na yɛyɛ adwuma na boy no pedie paa na girl no nso mpedi na girl no wɔyɛ slim te sɛ lodina yɛne ne wahe na boy no nso kɔtee kora akoa no ɛnyɛ kɔte ketewa na wode wɔahwɛ kɔtee no wɔde ɛsina lodina mo size yi bi this was out what do we do ọba no boy no bi wɔ bɔntis nti odi sɛ ɔsɔ bɔntis no twɛ ne ya nti na otu sɛ girls no twɛ wo ma na ankasa koraa ne ya wɔdi ne paa ɔn sɛ adeɛ na ayɛ sɛ adeɛ ɔpɛ no ahono ɛno na ayɛ sɛ na akɔyɛ sɛ twɛ mpɔmpɔ no na ayɛ sɛ twɛ mpɔmpɔ no wahu basaa na wɔkum nti sɔfo sɛ deɛ wɔka na nti toa so ne yɛnkɔ yɛ anim a nti owura ɛkɔmɔ saa a ɛsɛ ɔbaa no agye ne ho to ne kunu
otimi fa kwan bi aso nkakra nti na sɔfo awadeɛ na ankasa no ɛnyɛ si akɔ akɔyɛ ɔho adeɛ ankasa nyɛ saa woba a wɔsɛ wɔ asadeɛ bi a wɔsɛ woyɛ ɛma awadeɛ no tumi yɛ dɛn ɛgyina sɔfo yɛfrɛ no sɛ wakɔ awareɛ nti nyɛ sɛ wokɔyɛ yɛbɛyɛ ɔmade wie yɛ a wokɔdi yɛ atom sɛ bɛma no kɔte so ɔdi wɔ a ɛyɛ wo yɛ ne nti no sɛ awareɛ no ɛsɛ wagyeste ho nkakra na mmienu na mobɔ bra wokyerɛ no ɛsɛ ofitiɛ na ɔde ahyɛ mu nsusomu bi a ɔnsoso mu ma ɔho mmara kakra ɔmfa ne kɔte no twitwitwitwa ba no ɔnya ntoboaseɛ nti asɛ na ɔde bɛwura mu no na wo nkasa woaborɔkyi baabi a wokora no wonte yɛ wo biom ɛtwa no nsuo mutumi bae wobɛbia mu bae kubɔ sɛ nsuo no ba wo nsuo no ba na wɔde hyɛ mu no wɔdi mu nkakra a ɛbɛdi afe mfeɛ mmienu no na ɛno ho agye na afimfie mmienu paa yɛsɛ adeɛ nso bɛrima bia nso wotumi yɛ sex saa afe no bɛyɛ 250 ayi a maako saa wadi baako wadi saa 250 a wosan nya 6 years ka wo mfie ho na wo na ɛnyɛ yi sɛ nti na meka sɛ ɔnsoso ne mu na ɔnyɛ ne toba sɛ ɛsɛ ofitiɛ ma de kɔteɛ no hyɛ mu ɛna ɔkɔte no nso so bi a ɔbaa ne brɛ na wotwe no ɔzɔ deɛ ɛm sɛ ne afe bi a wotumi nya bɛɛ tuo wi sɛ ɛka ne because sɛ wotumi di 250 maako nkɔ 250 afe no mu a woatumi anya 6 years aka wo mfie ho ba ɛsɔfo ade o nyankopɔn ɔsɛ ɛdie nyankopɔn nyansɛm no ɛdie ma nkwadenten ɛnyɛ die ne die o ɛsan ma wɔde sonko because ɛne sɛ mimitimi sɛ nanan ma wotumi sɛ ade no asɛ footballer ɛhu sɛ asɛ nansi ahyɛ dɛm akyɛ obi a wɔ hɔ nom a wonya bɔɔl bɛbɔ ne sɛ asɛ sɛ nanan ma nya bɔɔl a ɔbɛbɔ sɔfo yɛmda nanan ma sɛdeɛ sɔfo abie mu a yɛhu awadeɛ ne yɛhu nti yɛnhwɛ woware sɛ ma yɛmma ama ware ɛtumi duru baabi ma ɛdie ne fɔm anaa ɛyɛ asɛm o me mo die ɔmo sɛ maware awadeɛ no mu asɛm ne yɛka ho awadeɛ mu no ɛfɔm sɛ ɛdipɛnde mɛɛma no ɔsɛ yɛwɔ bɛɛba bi wɔ hɔ a ɔne anɔpa wobɛdi ɔpɛ sɛ ɔdi wɔ anɔpa ɔpɛ sɛ ɔdi wɔ twɛ no ɔdi twɛ kyɛ sɛ ɔdi wɔ kura no a ɔdi wɔ ku obedi wa no pawo diwe wie do enumere me de me nhia saa de ni bi ɛno de so di sɛ ma wi ase wɔ ma apedie wo ba wi ase so oba na na wo so oba wo si bɛmɛ du bɛbia mu asɔre di mi kasa me mo ani bi apia bonten wo bi saa da ye kan keke ba yi ni si ɛde wo di wo ɛde wo ni eni jesu ku bi wo ba sɛ bɛ ma anopa corona ibe o sɛ ma bebre kra complain sɛ afono ho bɛba de edie sɛ ne sɔfo ka edie de yɛ wom na yɛ yedi na kono so sɛ ne akɔkɔ a wo de bɛ ma ɔbaa no ɛne kasa de ɛne adeɛ kyɛ sɛ mo kɔ mpa so kra na wo di twɛ na sɛ ne wo bɛ kɔkɔ twɛ no edi ma ahomka bɛ mu no wo de wo kɔ ma ahomba wo di yɛ na ɔhyɛ wo so na lockdown yi mu deɛ ndeɛ ɔsɛ situation bi na baayɛ ɛna na ɔsɛ nipa mpie ɔsɛ ne yɛ mpie koraa eti esefie anɔpa awie anwummerɛ bayɛ sɛ normal life sɛ ne deɛ wadi obi ɔkɔ adwuma anɔpa wadi sɛ ɔkɔ pra no wɔde ama wo wakɔ adwuma wɔpɔn ba anadwo na wadi obi na anomakye wase ama sɛ ɔkɔ pra so normal ɛne obi sa sɛ na edi woba wiase di afoforo so da afoforo me so nse wutim se na di na aka na ida mi ni bi afoforo me so wasi e bi sada no gra me shie bi da me shie bi da na what you say me eno de so me ye de wo be di ko be ma wo so pe so be pa konti o so wo de ma the kai se be me last born e bi ko so sa bi na onyem no na wo tu kwan so aba adɔn ko so odi kasa na wo san nyem na oyi di saa ɛni owura na ɛdi nso na yɛ na meje ne saa because wo kɔ na wie no wo tɔ wa na ɛni ɛkyɛ sleeping tablet na me wo je ne saa de kasa na meje pa meje so bɛ yɛ ndɛ wo bɛ je me dai
Sabi we a dear desana. And you would a chance and one would you do. Yemla, we obey the person that would share dear. We obey, would you obey a how idi name from Manfa, so for no in term the mutre. Yabiano, Moka, be a sound dear Tini. We obey, Yanshadi do a mount, and ma a dear Cosai Panam when you jump. You make him in the meaning so painting out to home. By a chim say a cosay, dear Cosaya, and I walk when you jump, you perceive who now young fine share the okay. A dear, as a woman partner. Now I do we come, equal ready. One said, Uncle, whom be all. As a mood Nkomo. Nkomo ni mu na ase we ya do we come. Osuso cases be coso, romance be coso no ade no. Kafri bi ni ade ade. We wouldn't send them any manage o. Me so say dey. But here dey pepe. Me penti. E ba le sana wo so tafre no woni ade na. Owura, tafre sese. Me tafre do kwate mo ama. Yes, can you say we so me no for now. As obi so person ohra be person obo we bi say wa. No man want to go but the reality is na ya ase. Wo he ntimi a on pi oh tafre mi twebo no na wo so me no for now no sa na ye wokume. Na me so de wo kwate no ato manum. Tia no sa weti wa no weti wa. Everybody wokume kra. Me die no e no die me ni je. Papa. And I never go so abepe. Me wie wo agbo die wie na watena wada ho na me anatena so. I know was your friend Tomakunya. Everybody me papa. Sa die wo ye fine. And wo do ani mu hwe be man na sa do achi man na ope. Me di mani mu man no. Na eye contact o hwe me na me so me hwe. En ko timi kotoa na wo kisi kaka na nifo ni be man de boso sa. Sisi ere kakra. And so be man ko timi enu nifo ni bi. Ne wi ase ade ase ade de pass de pa udi twa na no nifo. De che bi o wi ase. Udi twa na wo no nifo a. And one of the instead of the madi, you need to sign your man. O say, Bella be one. On your room of 50 years. Now, the Cotiana is your now my uncle Piss come next year. Now, I don't know. As a man for who so Halma. I was your for a semo. Your Jenka to a Pisca Bassier. Montres maybe a Bassier. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Sini Papa Bena, who pay be a shy. Amansane, winna no baby. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Sini Papa Bena, who pay be a shy. Amansane, winna no baby. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane.
Amansane, Yena Yedimu. Sini Papa Ben, I will pay Biasha. Amansane, Winnano baby. Kumawood TV. Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Sini Papa Ben, I will pay Biasha. Amansane, Winnano baby. Kumawood TV. Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV. Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV. Aba, Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba, Amansane, Yena Yedimu. Sini Papa Ben, I will pay Biasha. Amansane, Winnano baby. Kumawood TV. Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV. Amansane, Yena Yedimu. Kumawood TV, Aba. Yo yemo akwa babiu ediba odomu Nkomo dwumadi eso kaise dwumadi wana aso yasne me edi dwumadi ebro Qualicare Medical Limited. Qualicare Medical Limited and a GB1 Roofing Company Limited. Naima na wokasa enti what prefer ye ma in a general way efa ma pa ema ekose pa no mani je wo edi no ne se pa no mani je ho say a man in general sometimes a one you will be happy. Yeah. When you be happy. Ebi mo pe kuntuwaji. Yes, ebi so pe yes your friend say monkey style. Eti eguguma wodo e woni obi happy but yana emma no romance no kra ehia che because what to me a romance like what a free woman just say we yellow what kuno banta free so before so about penta free when say who ya dem pass be man dey na no be dey maybe as madam because man no adie no nyen no so mu o kawo try dey akusha was over obema o anu ko tafre de tafre ani ni asema o say we stay this ade na e merma bebre wo hono mo ne oba ehia o mu bedi twena aso all day all romance no de ne say finger obe ye hia sisi ah enu ti na oba wo ho a o se wudi wo ni wo sisi enu ti na ye frɛ ma oba wo se wo sisi wo wudi wo ni sani ada no na yi bi so de ka oba no wa menstruate pa so odware mo ansa di when you say on the no na some it is only by imagine sa wona net wa wo be ye den sa oba no de na some nko wo be ye wa kota fu ni twem ama no on dey say ni o nya say fi ni bi da ya wo be no kra no be nya wo be tinka bi wo nti normally a man interfere mo ne die mo pe ye pe jo interfere mo ne die a man pe so a man so interfere mo so twa so fu ni twa ye yi su kwabkwab de na pe mo pe de yin uko yisi dia na iza grab ba madam be so se ono
etwenu yisu kwabo sana na ohye girls na awura oso okuto awwe na obu se twene mu na se kusu na hwawo ento no esa no oso no petwa mu na pa obu so bu se mu na se na ehwawo alas no sa no obi afrem na twa mu na etwa mu na etezai and am say mu na mu so akene ni message so so o se wo ba ne nchen wo dwaw ai sa akura de na wo je mu wo dwa wo sa na twa ba na ye sawo sawo muna huye ne hi na no huye hi busa etwa ba na mo ase aye prepreceive ba twa de se o so fo mpa yi kwa ase o pa de wo de rere ho nsa ase o de ho na enema no wo to so ho de o rere ho na ye wo so wo ko tu mu ho no tu mu no o ko to bia hwehwe na ade kwa de o ma partner ni to le buas no so fo wo yi twa so pe na bi oba na yi na di oba na yi but that could try so what to that we you baba twa so yi twa so a na twa so yi to buas adwuma pa na me hu wa botena wo na yere nwa wonyi so o na ma mi nti yi akobe se twa ni mu bi da ba so yi je se yi bi pe okutoa ono akwa ba fun okutoa ha o bitime yi o di mistake no fa ho kakra ese ni tumu ni na we yi tumu ni nyina na we enti so wo say o bitime a brief ye about a member pa my member how a member sipe edie ho aipa say na member sipe member bidi ne die member pe general na so no se ba science a se nyankopon ho nipa no obi ane ne blood group the group no ha omo de die no me active ankasa omo pe yes omo pe the bio nya ultimate woman train and ultimate ene bi so pe asa akodi oso nde utuen fufu ene obenya adi ewu sanity do omo pe ena ebi so de ne ho no open so omo pe ene bi so pe o ma tin kan pro asa hu oba na wodi oba na ti so ontumi ni twa no odi she ma na no aba odi she ma na no aba obi be ya di bi e ko hin free bi ba ye still odi she ma na no aba eyo na bosuo no saa de tie se de yakopon si boy no obi a ne de ene obi o so o watinka me se mi watinka ene me gina so se mi di a mitime di ba so u gina so timi di pa yakopon ho na so fo ntimi sa no timi gina so be se no oh yeah ye ko ayi chira nyame a chi ni die kakra di e twa no yo ba na ho di yo pe 1 hour de ne bako 2 hours de ne bako tete mi sa de ne bako how sense o gina wo fu mana da bi nyansa madam do so na o di so madam do so di so gina na fu ento no wo ya na no be ba no age gwa na ateko on the star o ya agwa na ateko na bia wo so wo nya sa ade da bi o do stamina na stamina no ho se o se ura ni die ne pan mayo se na kasa no kan se bebre ma no me no bebre ni se mi kunti no to kwa yere no ma peja na pan o ya sa uni me di muscles e se unya botre ma twe e twe de rashi nya botre ma twe di ka so baby nufuo na e twe ba na no o mu se do mi se twitwi no o se wo e twe no ba na wo ni G point wo no that G point one o do cut no kosoro na ba from na de call left na de call right and left so who you painter na so why painter ma pen esi ma yi da Messi na wo bi onye painter ma na to live ko ti brush twese de paint down point because na paint be no aduma nya ko da ma ya no ese wo no hu nyansa na wo brush ni say so fu to aso na I said there wo di pastor ka won fa shi I said wo di shi mu na sa di pastor na wo di ko bi na ko be so me de brush so te bi ada na so fast you do be ko ha oba na e da obi bi action bi bo so bo so no aya na asa dia wo sin bi egunu no yes na wo sha won so ye wona ba bo pa ko ni weak point o mu se wona ko e de eno sa style no say na mama bebre ti ko ni ni no ubo se wo ye tane ti se mo so di twi from wani ti obi ma do na tiko emi etutu no ye sa de no and then no credit ene bi so nine ba sa na we si mi
ho wo so ɛno saa madam bi so wɔ so ɔyɛ saa bisani wudi wɔn mu di nkyerɛw wodi nkwate ne brɔhye twɛba no saa ne ade bo no aka kyerɛ sɛ bomidin obo sɛ wodi di sɔfo so le mo wetimi mɔ moto wabɔ mɛmɛ din kura ɛmɛbi kura dwonsɔ wɔn mu ebi dwonsɔ nti edi deɛ ɛnyɛ ahoɔden mu yidi ɛyɛ ntubuaseɛ hunu ɔbaa no ahoɔden sɛ wɔyɛ retimi 15 minutes a hunu kwan afa so wɔde ne bɛfa so wososo nua na wodi kakraa du baabi a na wonya abɛtere na wɔka ne sɛ banku no bɛkɔ round na edie nim na woka ne sɛ banku ka die ne sɛ banku no sɛ na wotwi banku no sɛ na wowi asa de aba anim no na sɛ koraa na inside hɔ no wakɔbɔ baabi a ne dɛ nam na kɔka ne kuku ɔno kuku hɔ no yɛ hyim na aka no na wo so ɔtwe ne to no so na wo so pia na wo pia no yɛ saa no yɛ mankyɛ hɔ na dɛm wɔ hɔ wɔn a wɔn nyinaa mo ba ntɛm so wokɔ to bɔ kakra sɛ edie deɛ opɛ so woyɛ a woba no akyɛgye position no na ama adeɛ no ayɛ kama ɔtwe fi do e kɔ do sɛ ɛyɛ dɛ bɔ so nyia so atwe wahyɛ da ɔtwe fi mu wɔn nya abɛtira saa ama na wɔde nsa de yɛ de kɔteɛ no ɛsɛ de yaa na bi hyɛm na de kɔba na de hyɛm na de kɔba kakra tu hɛ no abra ma yɛ sɛ de ɔhome no na wo kisi no o yɛ tro akɔbɛ sɛ o yɛ trɔtin wɔ na ka sɛ mo yɛ mfɛ na do sɛ fɛ ne ni akyi na do sɛ hyɛ na so na o kan sɛ bi kyerɛ no a ɔba wi deɛ ɔmo saa na o kriti nsɛm na o kriti nsɛm na o ka kyerɛ no kyerɛ no ɔba ti ne nɛsi o 25 minutes ansa na ɔsa abɛhyɛ aseɛ na ɔkɔ pa kyerɛ me kuri na ɔyɛ adi o otumi gyina ne so ankasa ɛyɛ nyansa nni ɔba bebrebe na akɔto kyɛ ne so papapapa wobɛfiri nti na bebree wɔ hɔ a ɛsɛ na ɔka sɛ aduru bɔ ɔka sɛ ɛyɛ adwuma bati na aduru na ɛyɛ adwuma paa wɔ ne ti ɛda sɛ bi dɛ ɔmɛka mma ka papa yi mebe ɔkura afiri no wasa awɔ aba papa yi deɛ me se ɔno abɛsɛ ɔsɛ metwe wɔ ma mmɔ mu a ɛsɛ saman waduru asɛm wa wonni stambla ɔsɛ wodi nkɔhyɛ aduro sɛ aduro ne nyɛ de o ni o ba etwa na nti ba mi a o duru o ntumi ni etwa ye mi ni saa o ni se o ho sisi o so o pinju bia no me ti se o jina so edie ni edie ni ko ya so o ti da bi etu ma afo na ye bia na papa mo on kuru mu se le mu se aye nkwan ko nto me nkwan be tita mu se be do so e wo bia ni nu na o mo ku na di mo ahihye we be se ni kuru di no enso o me bia na papa ni ɛsɛ ogyina wɔ so a ma ne nkwan no ma ne su a ne hyehyɛ ma bɛma ne nkwan no wɔsi ne su a woyɛ aduane ma bebree yɛ aduane nkwa wodeɛ wogu so koraa ɛmu bɛma aduane ankasa nka yɛnhyɛ da mu so sa ne nkwa asi nkyɛn wɔno aba a wogu so di a nkwan no aka wase anom na ne su a no ahyehyɛ because su a no a na ɛhyehyɛ de adeɛ no ayɛ dɛn aba ɛma de mo yam de yɛpɛni fo so yɛne yɛmpɛ sua nsuo yɛpɛ sua sua no sperms yɛpɛ nkɔyɛnya mo de ma ya yɛbɔ saa de ma mo sɔfo nana yi maa to a ne ho ne wɛda no ne skin na totɔ so kamakama yi ɛnyɛ ne kunu nsuo na ɛkama ɛkabɛn kasa mi wo kunu nsuo nya wotɔ nkun papa sra sɛn ɛnyɛ ɛnkɔ ɛmmoa wo ba bɛrima ne nsuo yɛ wopɛ gya nkun sra bɛɛ bosome so wobɛnya awedeɛ papa kawa kamakama wotɔ wɔ ne mu yɛ sorɔkyen wɔhu wo kunu deɛ ɔkɔ abɔnaba so ɛnnɛ wokɔ yi mano ayi paa doggy paa wɔyɛ adeɛ sɛne waka kyɛm ɛnɛ no waka kyɛm sɛ nɛ ɔma ne kunu adwuma no ɔma ne nyɛ ɔno ana hɔ bɛrima no de wɔnto n'akonnwa na ɔmɛtena so bɛrima na so deɛ meka wate ase bɛrima na nto n'akonnwa sɛ bɛrima no nso wɔkeka nso waka saa asɛm no sɛ wɔpɛ sɛ bɛrima no woda hɔ saa na ɔno abɛtena so sɛ ɔno mato akonnwa bɛtena so nti wɔto n'akonnwa na wabɛtena so wonim deɛ nti a ma no pɛ saa style sɔfo deɛ nti a sɛ woda hɔ saa na kɔte yɛne gyina so a na wɔte so a ɔtumi de bere kɔ baabi a ɔno ne deedi mu wɔ sɛ ɔmaa ne deedi mu yɛ nti ɔno te so saa no ɔtumi nya berɛ ɛhama so ɛtwi ɛde kɔ baabi a wo nka wontumi mfa nkɔ maa tumi de kɔ ɛma ne ka baabi a ɛdedɛ no ma yere no ne akɔ benkum ne nifa atwi a ma yɛ dedɛ nti na maa no bebree pɛ ntena so no wowodi a wowodi ne sɛdeɛ wopɛ no na wodi bi koraa hɔ no a wode akɔhyɛ no ɛnyɛ ne dɛ ɔbɛ sɛ kom mmɔ anaa ɔbɛ sɛ baa no kakra but ɔno tena so deɛ a
ọ̀pẹ̀ni tíntín a ọ̀tena so mẹ́ni wúrẹ́ twẹ́ mu tó ọ̀pẹ̀ni tíntín so a ọ̀pẹ̀ bẹ̀bí a yẹ ne dẹ́nu wọ́n di ìwé nkọ́ ẹ̀kí kọ́ ẹ̀ sọ ẹ̀twẹ́ ne tó no ọ̀sẹ̀ ẹ̀twẹ́ ne tó no nti wọ́n mọ̀ mu na ọ̀hún mọ̀ mu na bẹ́tí mi di ahyɛ bẹ̀bí a òbí di ama na yẹ ne dẹ́ ẹ̀ máa ne bebree ẹ̀ sáà ntena so ọ̀hún ara ne tu so òsì sùn mẹ́bí ọ̀hún hyɛ ẹ̀ ọ̀hún dẹ̀ ọ̀hún di ama na yẹ ọ̀hún dẹ̀ tẹ̀ bá sá àbáyé ma no so yẹ mọ̀ ọ̀hún kwan na ọmụ ni na enye ọmụ dị yo abusuafo odomu nkọmọ dwumadie na ugu so a wɔhwɛ no ɛnɛ yɛ kasa afa edie ne awadeɛ ɛho awadeɛ de nya wale wie die a ɛdeɛ na aka makɔ akɔhu abusuafo ayɛ ho adeɛ wie die na aka kasa edie a ne yɛbɛdi ho akɔbɛ so medi wa akusi sɛ wa obɛwuo enti saa ba unya wale ɔbaa na musem awalegya yɛ nai na mu ya edie ne deɛ ne kura deɛ suahuna mmea ho seesei ne kura deɛ nipa no ɛwɔ sɛ odi ne saa bɛrima bi ɛwɔ sɛ otumi bɔ mmɔden sɛ obɛdi wobɛyɛ sex anaasɛ obɛdi ɔbaa saa 250 na afe no wonya 6 years aka wo mfie ho nti so wɔntumi ani a normal age na ne ɛde ma wo nti obi a ɔmabɔ nso anyini saa na ɔkɔ n'anim ne mmerante bi ɔyere no woyɛ dɛ ɛdi twɛ no ɛno nti ama sesei no wɔyɛ free kaise dwumadi wɔn aso yasene GB1 Roofing Company Limited nyame yɛ wadom na wasi dan wodi nnua gu so wopɛ nkyɛnsee paa abɔ so a adwumakuo baako pɛ ɛna mekamfo ɛde ama wo ɛyɛ GB1 Roofing Company Limited wɔn mo betumi aboa de nkyɛnsee biribiara gu so ɛde ama wo nkyɛnsee ahodoɔ bi ɛnɛ aba a ɛwɔ Ghana wohwɛ ɛnɛ kala bi a wɔn deɛ no nokwasɛm ni yɛsɛ deɛ yɛni ehunu yɛdi ho adanse mmɛni ehunu wɔn ayɛ adwuma no bi ama me amahunu ama me di ho adanseɛ ɛno nti menkamfo adwuma bɔne bi amfama mepatwɔ nkyɛnsee no mu bɔɔ dan so a mfie bebree akyi nkyɛnsee no ɛmpa ɛno nti kohu GB1 foɔ na ɔmo mmɔ wo dan so ɛmfama wo wo dan no ɛbɛyɛ kamakama mepatwɔ mu number 0540 123 212 0540 123 212 0540 123 211 0540 123 211 and 0243 577 293 0243 577 293 mepatwɔ ofrɛ wɔn na baabi a wo bia wɔn bɛtu kaaba aba abɛsusu dan no ɛde nkyɛnsee na aba abɛgu so ɛde ama wo Qualicare Medical Limited yadeɛ paa Qualicare asoɛyɛ wɔn nso wɔn ntumi ɛnsa ɛyɛ ɛdam yadeɛ ɛna ɛtwerɛ yadeɛ ne dam deɛ wɔn si yɛn nsa ɛwɔ hɔ nemom yadeɛ bi a ɛwɔ nipadua mu na ɛgyegye wɔ ɛnkanka ɛnam yadeɛ paa yɛ nuanom maa mu ni atenka na mmaa bi atenka te sɛ tete ceiling fan nipato mu nyinaa mo deɛ mo kɔ Qualicare asoɛyɛ doctor so ɛde ɔba ma mmaa mo dadwe ɛwɔ ɛnam mmaa mo yadeɛ ne mmaa bebree du 40 years kɔ a yatenka na atekɔ problem bebree ɛna de ba mesɛw nipato kɔ Qualicare asoɛyɛ wɔn bɛgye wo so wɔn punum wɔn bɛbiew ɛne wɔn ahwehwɛ nkɔmɔ yadeɛ na ayɛ ɔso kwankwan wo fie bia wɔn bɛhwɛ wo asa yadeɛ paa deɛ ma wɔn number ɛyɛ 0547 77 9110 054777 9110 0249 50 11 04 0249 50 11 04 uma suye ewo airport runabout wani chebu krom kwan ne so na otra police station na wo airport runabout na won sabenkum so kakra bi bon sem abosan bi e isuan ma ya twero soro no sewa plaza no sa abosan na mu na wo mu ewo me pacho bomoden ne ko wo mu nchen na wo no bedi nkomo wo ya de se de tv wo behwew asa wo ya de kama pa abusuafo ba bi adu ye twa ye ho na ye ne Dr. Mayase aba bedi nkomo afa ya yase adwuma ne ye ka di ho asem yi na doctor nso ba me ehunu mema na wo maye adabirido mu ba adabirido no o muntimi ni twese de sofo si ka sofo krawo o nko enim so nkra de nko mun kan petwese an he wonu wo se aso dem no o ni o ehulu radem a wonye huli wo so ye adwama wo dem pia bonto apai gentle o de sofo mpu na wa ya asoleba misrew enye ma yiri nya sofo kura afa no adwe so wan wi ya sofo di ni nature bandage am to so yiri hu din pa
temesrew omodi niti Dr. Mayase bema okoti eye ketwa no enemu nyina mo ntwen na bagye adwun bi na fa massage na okoti no emmo oba ni twemu ma na ma ne se kote bu twemu ma de pa eno nti ye twa ye ho na ene Dr. Mayase aba abehia Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe biashe amansane winnano baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe biashe amansane winnano baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe biashe amansane winnano baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu memo akwa babio e de ba odomu Nkomo dwumadi eso yene Dr. Mayase e ba bidi Nkomo ne wote ha se akura papa ohwe nanim a se di ositu asa akura ne maame agya no ko baabi na aka ono nko ano asa akura pa do memo akwa ba na ho ye de na di asa wa ya akura pa bi sei ana wode wo awon ne won na adwuma mu kose bibi ekoso se bi ya ko da horma wadi ya ma da ya che ya ki kabu ma ni na mun kasa ko kutime ni ya ki kabu ma se ya mu di mun ko mo se we di twe ma wa ye dai o se da bi ameka je sex na kasa ya twedi no and sai ministry sai ya dwuma kese pa wona kasa what you say go fe udi na wa di ya ama ya rabo mu yi na udi na mu di ere nsia e ko modern e check sai ya dai e ba what you say ha na ni nyina mu ne se di pa ko se kai owi so na ma anye ka do ba ore ma go maintenance egugu what you say sara ni pa zo yan kwati ene ye ntwe egugu what you say ma de egugu na me ma de ye dai egugu na ni difference ni se oba de onyi no na na sibie be ma de onyi na no kwati dai nyanko ni biem na so ba hanya go ni be kan se supplement supporter wo no wudi no na ma no ye no na eboa ti nyanko po ni biem no o se mu ni ado on fa hanya dai nsam ho ya nti ya ka bom na ni ka pa se ka ho asam ye sabe ese kwati kase amanfo pebia yi wadwuma ma abotwe mama wa yiruma ne agi no ebi ni ho yes what you are saying we a population of 90% member won what you saw we are saying
nti kakra bi ne won kwoto susu ya etim boma wotwema anige dai eba saa ne men so ne oyi 90% na me anige ba ware wo ja sentin be ma wo sika se den ba wo sika se den ana mo proper se den na sex no e bi emire na se etimi nkoya ama anige dai nti wona bon sam so fa mo de gba ware but men na o me ensai nti na mayazi herbal center for hazi bayani fu yake ka ahaye ti disturb mara dai abom say ya dia fire nkuto ya nsu sa body bi e so ana na se obato bo ase e wa ti bi na o dia massage ube ma no say kese a o pa say tintin so na say we dai o de 15 minutes o ti da na say ana say o ye dai o de twitwi ube ba no 15 minutes o ti ase ana pa wi na mi within 7 days na we dai na ababa wo de twetwe a na wotwe pepepe se enekosie ya enekosie nu memene dane na agina brane ma na bia aba kakala pese wo samko ani ma na na ekese wa kaso ko pe fan chai dai commercial because we do target and we die ka kwa bi free o se we in 3 days you dey twema na na de dey roba na na yire fezo kita machine tape alo padi osusu hwe osusu joja target no na we dey oja it ma san kan ku bi we penis enlargement wa pese ko tie kese na tintin no unkuni oba otu ahwe agu a wo pe biesa bia otu na mra kata na wo hips na afa no unya careful na de eno so unkuni ma san dey enkan paja fa no ma de gu no tabia me ka pese 0244 na wo hwehwe na no ma no saka number ni 0244674927 in fact o ma atoma yari krimi bia makote kesi in fact ese ni gapa ema wo nu say at this size e wo na yiri twem ma bia e kama e ma nso na nge ma wo ni hwa dai adansi akia hu sisi hu so du ko bia dai ni obio inti ma onsan dai enkabi na yefu owura yaba na de yiri ga tabi no ya sa sakram atadwe de ni asesemo wo ja se wo de ya tabi lonje no na we de wo tie me wa be ma na wu se ko to ana se wo hu ba tentem ma me kan se na ko futi ase wo de she ba na ho aba second one ko de de mutimi nko na wo re twetwewa we dro na me dia ba no pa ke we powder we de di nkosu aba we yes the crowd we wan ye nkosu aba ko pa jo saka kragu ewo ya hani no fire tea na fan tea no o ka nkosu ya na no tea ni nkosu pa jo fasi ntia se wo de ye pan no de boso no kosu ya no kosu ya ne ya ba ko pe o yin powder we na se wo de mix ewo na o de tea na eno no obe ni dai obe ni sei be chese obe ni da bia na se dako a obe ye no e ye da be bia na ko so ko ye me se me no ka sei se o yuzu bi da won saka da crowd be ye no 20 minutes no fire o chese but o pesa afi o me ya branch preko pa o yuzu bi wa we use for 1 month nya botre dog atem we hia me di asem de an hia mpa wo si we no obe ye o de wo ebegu wuom o de nsohye na wa yese tin o de wo atreba pa de agum na o de pada atreba pa de agum o wa twa kusua ba ko na o ye de o de aposo ai de anu ti no o nu wi 30 minutes time pa che o si wi so ana be na fire na me ni be si ti no firement nko a no nothing can't say it is ceiling fan brother so be do ha na yi we chire sa no de o nya so be pump ya dai ache we na o gina so che ko ti ceiling fan for the say o nyina so ncha o timi e ma ne ma o ba ya de fu ni e kan say de ba de wa ko se na ba say ba de ko da pe asem down there ne na e fie gu no mo do na de ya ye no se de be ya ko sa hu san tem no e ya yo ko we nya ke ti na chese mema na mu ti ewi oba kuntum pa de ade no ma na bo akire on ma mi don horo number ni 0244674927 o ba de se wo pene cha nso de wan wi a wan to bo ase obehwe agu abonche kra what does it no way is why ya ba ya ba to the pass ko mu ya yetimi ya de ko de awu no ni booster ya wono ma ama system ya tin ya dis ya media ya ro so ya be nim ya na ya nim ya na media capsules okay what you say said ya be zaman na dai one to no me do so system na apart from that no
Oba on to be Muninsa, another good sort of pain. See ya, I want it in the Yasin. And I want section be enca. What the others and our message to flow, you know, Union capsules. I am my yards in have capsules. Not a wow, maybe be a few. Name this, I only want something. Yeah, not that crying that you say, name the I know Titi drew a Titinonia, a Yadia Dawani so John Dispa. Who put on one? I don't say when they're natural contraceptive or use. Oh, okay. What you say? Aha, and you name the Echo Wasama, because in your friend, the village pharmacy. And your pharmacy on this owner, as I already breathe. And you knew the Patoyaria Bay. Also boost your immune system. Let you fight against viral infections near there. Or the answer when you need ever capsules are my yard day. I can have now there by own way where free. Now if you are a famous member, no smarts issue. Yeah. No smarts are. And then the kind of Santi Bridge, the West Santi Bridge with the Tomo. And I should be. Come up, a very nice one. And you know, but I'm a new kind. We are company, we never company, so we are company now pay via for no one afraid. Number 0244, yeah, number na no afraid. Come. And the FDA Friday approve said international standard division. But my friend of mine in West here, Ocean says here, now so here the Yetmade on Sakemi. Make us a random chance a time in Tino, you're going to real pro. Nti wo de yade bia wo wo no doctor na wo be Nkomo say doctor me ya genie what you say me ya ya duma nkwa na ye na edu Sunday na ya break because mo kan ni ade mo kan odi wa se so fu kan ba me kan you obi da ho e ko ti o person so re ti so ra me o so na ma se ya ko ti feli wa ne ya tira e peja ye dai emra na tun ko aduma na so wani ye no man dey go 0244674927 media Dr. Mayasi na ne dey na simple a wo cha say Dr. Mayasi now there what dey there na say wo kwati so na kwati etia and so ya wo ya dai to be hana to di won tele dey tia ya kan ya sem no obi asema na wo bu afu asa na say akade na wo dey ya duma ma ho dai ato ase pe wo ni bo ba bon san kan kunu na fatwi we find massage take pa those are rubber then no say yes bi wo bi ase ama on san kan ya wo die dey wo be chance aba what we be twem on hose so na wo pem dog ye money to fa nti fa number no tu dwa bi ama 0244 0244 674927 doctor wo chira kwan no I am not going. Yeah. What do we need? Sorry, one gas filling station or no? But you see one friend of mine. To the baby, I will be no. Now this is so your promotion and I'm saying so say you say yes. You know, this salary. But salary you didn't know. Well, could first 100 people here. Nipa or how we can over friend. And now I bet myself who's cases here. 70 Ghana cities. 100 cities. Watching the 30 cities. Baby will be a doing best Sunday. With the Atadre Yati then Doctor said you see Hreno was the first 100 that mobile send the musicano mobile 100 no 100 cities no what so about 70 cities number is 0244 674927 0244 674927 na ofra obejo so na afi wono abo adwuma se de ese na efata doctor ya beda wase nyame boa dase ne ye besan atunk abusiafo ye twa ye ho aba na enne ye be mo ahwemfoniri kakra na ye de asupportu edie ho asem na ye kaninti ye basisi ye enko ba bia ye basisi ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe biashe amansane winyano baby Kumawood TV amansane yena
yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ahye amansane winna no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ahye amansane winna no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ahye amansane winna no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ahye amansane winna no baby ya Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ahye amansane yo yemo akwa babio e ba odomu Nkomo eso ye ne Dr. Mayase e di Nkomo awi yaba ne de yaba abusuafo ene ye kasafa edie ene awade ho ene se de ene Nkomo ne sia de ne dem ha nika sia ba studio ha no nye yize kura na ahema otum se ene waboa no pa ne baaye sofo nso waboa no ene baaye na ye to ayensem so na no ye de video kakra bi tu akiri amaw ye kasa no na wa wo fi no o enjoy ansan ye bia matrofo no nso atumti sei na no ye sha ase de video na tu akiri na video no se dey sitie na a very nice video kasa na ewom kra ne kume no aboa sia o de me dodo buma ya segum en kra ne kume no enti video ni ye kasa nyina na video no ena machiri na ye pesen ne no efie said the video ni sitie ene adun mutimi bo adwuma ne saa ede mame kama pa na yekoyanim na ayema ema pentafre mu emema nso epe ntafre ho se mo sake kote no mo fie kote ne ho amaye no ye pe ma nso pelikin sa
na onim enu ntino na se oba wunye nita bema obetimi asake sa na obetimi aleke sa o de bo se medin kayaka se oba bi wo kro ni kunu yeah nse yesa mema no so omo obedi twena ya no mo hwe ahwe o wandie ene emma bi no so nim sa de no emma ni nim emma ni bi nim na mema ni hwe ahwe na imagine so obehwe abehwe na ho bon a ode be fa ne hwena no enwia na ho bon a be de no waba eni mo bi a wa ase oba na se ama abona to wada ama na yare da mini mo bi a eye nkomodie mu sent no ma ne yare yes wa kokoma yes o yare da office a esuesu a ade e ma ye ho enti nyoma bi wo hono ma wunni but e ba ne say na o say wo ye de usua ye kan ya na omo wo fie tiefu no ene ya hwefo no so e di bi ya esua de because e ma obani nti no mo fe ye de ma no o say esiesie ye ho ye di ye hunni obi wo hono ma mafo bebre na ma yenko video no emra ye busiafo ye twa ho akohe video ni say ye Kumawood TV amansane ye na ye diemu Kumawood TV aba amansane ye na ye diemu Kumawood TV aba amansane ye na ye diemu Sini papa be na upe bi ahye amansane winna no baby Kumawood TV amansane ye na ye diemu Kumawood TV amansane ye na ye diemu Kumawood TV aba amansane ye na ye diemu Kumawood TV aba amansane ye na ye diemu Sini papa be na upe bi ahye amansane winna no baby Kumawood TV amansane ye na ye diemu Kumawood TV amansane ye na ye diemu Kumawood TV aba amansane ye na ye diemu Kumawood TV aba amansane ye na awusiafo yasen ababio ye twa video no aba abehwe sisie ne ye video no bebrel ama watimi ahwe enti why ready a ye nso ready bo modern na ye di video no be ma na wahwe na ima na akasa to awon sem ne so video ne de na ye behwe na ye wa hosisi ye na hosisi se wo ba no be sisi wo se ne be abema na ni be ma no kra no hu wo kwa adwuma ana opie ba na obeto ana ya ye twemp na ye hye mu bia ye twemp na ukọ ho kra se wunyamba wo kwa wo no kon so be won nti imagine ye wan sesi no ye mani nyaye because we are Santa Free we nya bidda mama bi enu wa baba African kan mu what you say nti no ya se ho de ndro ni ade na ye insect na ye de hyehyɛ won ye nsusu because asie won ankasa nya me born natural twa ne mu na me born natural ti ho sisi ene wo sisi se ne be abema betimi atafiri mu ye dai aye because aden de madam bi say wo tafiri pa na onye ice water achele pa na ba emo onu toso tete pa ye di atia de didi anka no atia o say ibi didi ayi ne friends oh ayi didi anka wudi on so wudi anka bo so nu atoso anka nye de kora ye den asa o say de no sa pepepepe was so tafrim sa now buy so talk to say yes
wadi ade wonu atoso kama na eno sa na nwi wo ma bo so wi a wunya o toothpick bi sa bo so yi nsim na baby an edi ice cream no pa dia tafe wo koto mo and one ya be bodam enye easy so the gunanum no the few koto na no a ya be bodam anasa be ma no kra no mo an be ma no musu mu di ice cream anasa munya bibi enu no etumo num na mo do mo takama no ewura tweba no inside wona jai enti ni na na ima tweba ne ye ne se ya na amani je ho on se tweba ne de miminim de mi hu ni sa esa abofo nkate ye no wabo abofo nkate ye wie no na se wo biebie mu no sa mo chire mo ye ne se emu no kra na nya wona na kwate yi kwase se wona na kwate no kwase oba hu se ma no ye fi ebi mu ye fi lenye se ebi mu kra ma in January nankasa ye feelings no wa twaba no asa wo de kotie ni wura ko twaba no soro ho ohu enti I say ba ma ni di wo no di twi no kra no asa ho ka say na so for say wo ye painting no brush ho enti ye feelings ye bibia gira ho no ebi se ne de wo no for me ade ba me kase nankasa e wo de gina aha enti woni die de bia ma no o se won ye shadadi wo no ni na ye giant ndro ni ade ne ye yusu no obi wo so bi yusu edro mama se achi me yusu odro e mama se ayehwa me yusu odro sa nyo mani ne putim na ma ne off what is the member bi wo ba wo na o te sent bi wo wase a e putim off class wo ko be se afa odro se bra enti no o se wono so ma ye careful ho no no kakra okay ma no o se mo ye careful na emema no etimi ekagya egum arusiafo enche bia na bia matofo no atum ensuo etowo ya ha ba eni ba bia wo se ensuo ni si etowo ho weda ne de ne ho ayedai aba kumase ha de weda no na ai ma kwasi be ya nka yenye ne empon na ade no opekwan akofi because ensuo ne to onu ensuo to sa onpese obewa abonten to benya ne nko ofie wo sere ya pe tie enche bia na ye be pontempa fast no enya kwan akofi so ye wi abefa matrofo ni ntino sofo edie pa no edie efa so be pa na enye free di we am dasi efa so be brain nya yo akomodin so mfaso ani yo huhum so yo so mfaso enti udi twa utinya ho mu mfaso ho mu de bi ne de yen no ani se wa ankasa no eno de nye mpratwe awari mu de ankasa no se mu di mu hu na mu di mu hu yi a na ma mo mpa e bokora Nyankopon tie mi ta okay se ani je ni asomdue wo mo ta on se edie e ka be ma no ba bom mo ni je e ma mo ankasa mo ntamo no odo sunku ba e na ntia se sunku ba awari a tuturi ndokwa basa wo mu ni awari a ses bema ni ndi wo mu ndi wo mu ya o mu ndi wo mu bema ni ndi wo ba no so ma bema ni ndi se de opre eno no bi akasa che ne yonko ho o mu ndi wo mu mata no aso bi akasa ni ndi basa e hire wo mu che kwa na e poti o da bi akasa wu e bi ata mu di e bi a ma basa ase na nya wu fo kwa na bema ko fu se ne poti e brema na asa ka to o ba nso de na asa ka to di basa e hire ase se mu nya awa wa bi munma ye to su yi ye wo nam Nyankopon ye nam sex exercise say ye wo ye exercise ti na ma ti die no ma mo ke do ma ti ni nje sa ma ti bia o ye exercise e bia na o di ye no ya ku di ni ku ye si o ba so na o ba no si so ko to ni pa na de she do pe ko bu mu a ya nfifiri ko ebi fun ma pa na ko fo asori a awade wo no na nfifiri se wo bo eduma e no kwa ni serious ni dia odi pie da no ko di sori da no ku di di ntem e ko no ntem a odi ku ko eduma ma oni ma te kama di eduma kwa na akoya eduma ne kama de bo mu se di mu a ko se a doctor for aye ni mu di a me se e me ma no ko na a wu ni a process e ka ba wu na process ni aye na ma
me the and I'm the Christian, and I'm going to say, Bible, you know, boy, and one stop you do, and it's in your hour. Yeah, you're boss, what for what I said. So you been to media, or say, I'm not to was it. Or buy the man, only one Casara to was it. The bus fasting away in the beer, and we're going to go along fasting. There is one hour, we now were there, to be the check. Yeah. It's an was one more bar in Casa, and now you're about the Berman in Casa. Then Tiasi, Tiasi, I'm a Javasini. First, I'm in Tiasi, and you move you now, you said, you're 2 hours, you're 2 nonsense, you're the bomb high. India, you're passing now, looking at the home in the end. And found me said, a Christian, it's really a dear private, and I'll be here to go, and I will go, and I'll talk to myself, and then I'll also be no for, and then I'll be out for the year, and then I pass on my entry. We have we have baby, and now you couldn't know, soft. You couldn't say, if you are a dwarf, or very ready, or body just powder, or the perfume you so, or what you said, and one I'm not saying, can't buy, said they will be better upon to me. So, my papa said, what we did, I said, you can fire. No, I am ready to come back to him with I was a choice or chat at an hour. I managed to the truth, now the beer, chin of the beer. Or by yesterday, you got some password. Now you have a boy, a pan, or you have a pint, or you who are going to be boom or the tree boom or the person will be one. We are going to butter eyes also. Wait, Papa Bia, yes, one in the European or catching or Ginny Bibi or Pam no uncle. Enna was what draws be man no a champanasi. No bay could to a farmer. Obey no back before a bow. Obey could you so bay dress. Obey could you a dinner be boy or she was ash and the cheap was Jamabe. What could you say that the body tunnel was ash and the cheap was WBD? Unia, Nadin, a candy, one air batra. Namsi member be break Tito Gatem, any adinina, yet a church of Josie. What Mistress I lady Gatem Sosra, member be break, name him say, when you know, it sounds a change here. Oh, now, so what did you carpet sopping? Woolen carpet. Who say? Willing carpet to someone because the enemy maybe Miss Mikodibi. Medium sir, meaning sir, I don't know a keke. Madam, me boy Murphy, sir, I didn't want it. Me, now what you know, now what you know. Me, I'm not sure me what transaction. Na ukwa na adeno Friday ni de na try na tale ade nanim ansa na me de cause I would have been yame hey carpet su die ayo design su ye so sa ta na jasa ade bi on se wi aso kronfo emi ada wani na ho kronfo wi awa no ani da ho kronfo wi amene ma mani da ho se ade my mistake na o se me sum ye o sisi so a sign more power a sign more power ba aya na e kama mum ya na e kama so for ye be soli na enche bibia matofo na tum me pese o mame hot sex na style be pa na woni je ho pa me pese me hu when e ka di jebra general the sex position but one me matwa mouth straight me come star me ni je ho nti now so aka de na ima de wo so ono de o pepper say wato na konwa no na enkafe say so ade wo so unya de onim ye bo so otwu o ye de say de wo de etes esi ayo wo mu twi mako bo so kafe o say na kafe o si wa hwe a wo kafe na be mana yi wo tmi kafe ma wa hwe a me do ho kafe de di ma na ase ma ni de musia na ye da wa no ba wo ma na papa da bi e so mu style abe ya wo tu no tu ma kafe
aka fe be ma no na kote no etwin match je ese twin chi go da friction ni o se kote na no yo se ma no fi awon ti ko be bi wo mu na timi ka de ne fe kote no e ma wo ye ba do ah ebi su ni o ọba betumi ama ọkọte na kam obetumi ama twa na fe kote no ọba sa ọba na yo ọba wo ye na fe no kote no de ka fe kote na sofo se ma fe kote ho obi betumi afe kote wa ga me do bibia se wa wo mo bi wo fi da bi ọba kai no obi ayo bi da ọba oni fi pa ọba onim fe na obi timi ye no de wukati nam ne se so asa de nam we kwa so no ya o anu yo tititi ei no o beti me dika ba be yi no asa na di ni pastor sa na te so be ma oni no match ansa na ko tie no fa ko she twi no ba no ha ba be na ema no obi betimi a ohun be ba o be na ohun ba no wo fe pa na wa ga e do be bodam ai eno na ma ka mu pa so once I know a good deal now ba on stamina then you to see you teacher and woman no ba ko tie da hwehwe mu e na wo di no you do how baby how rich organism pa no ye de na say wo a da ma na ho ba ho no ba hme but oba na for da wo ji yeah oh me ti no asa wo di twi wo di twi na ba twi su because minim papa bi ne ho ba wo bete wo si yey nti yey tell ba yey nti yey no ai ti o mfre na ja yey na wo di agidin wo yey oh any day je de nyame boy nyame bodie akwa bi dwon o jasa wo say ni de wo mu say no ba say ba sam ju so bi o ba say ju so gum ba sam ju so gum ha o ma tu any day etina esisi etete ba mu bebre so for ye twa ho na ye mmia o matofo ni ntuma o matofo no ye sell o ba o fa phone no number ni 0200603602 0200603602 na ye bia o matofo na tuma de amount yesre o ba low tv volume ne kura maye low ne kura ne tie yen efiri o phone ne so hello nani enkasa normal call mesrew ani die mu a 0200603602 0200603602 ye ka odomu nkoma na waje so dedew odomu nkomo na waje so dedew enne ye kasafa awade ene edie eho edie obi anim di nti video no ebeba hello odomu nkomo pacho udin baby akase free Isaac kase free takra de Isaac wawale oh no worry about na o ba one ne wo ho sisi e ajabe o ba one ne wo ho sisi e what you kwan o we ne insunsu tokumase pa hadi exento hadi ha weather na ye kama pa de no ho aba some ka de mo mpo anu ntie ne ye di pepepe Isaac na style be pa no ani je ho and then machine program in the median to plan ndi bia ne mo bia plan to come September 10 o'clock yeah 10 to 10 because ya da na bia so kono really about them with the something so for where they do them with the something and they do after them that so for mponi na soleba yo ya da sipi nyame nshaw hello odomu nkomo hello
odomo nkomo low TV volume ni mae. Odomo nkomo. Hello. Hello. Odomo nkomo. Bebe. Me pa chodin baby akase free. Hello. Yes, so producer ma and touch my wife. Yeah, kasa na yeti call na video ne na machiri. Hello. Hello. Low TV volume ne ma yesa uba low TV volume no emaye. Low TV volume ne ma. Hello. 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 Odomo nkomo. Hello. Hello, odomo nkomo. Dedo. Me pa chodin baby akase free. Your family is Asamoah Kesi. Pacho fine. Asamoah Kesi. Asamoah Kesi. Evans me pacho yeti o. I'm saying more. Can't say apa ediemu. Ediemu na mimi mani tiamu ni. Yente o kasa kro kasa kese. Nkato hono. Hello. Die ene nkato ho. Aha, na mo kai ya fa nkato hono. Nkato ho sese. Nkato ho. Actually mu ye wo ka wa na ato ho. Evans. Ye na nkato ho de ne ka ato ho ka bibi ato ho ka body ato na aka banji ato. Hello. Hello. Odomo nkomo. Bebe. Me pa chodin baby akase free. Bidi ni nana kwa. Nana kwa akase free. Me kasa free hohoi. Na kwa me. Say no ene ye kasafa edie eni awade wawale. Bachere. Onware. Na edie no de na abeka. Edie na kasa de. O kasa ye beka ho asema enye ye so. It is star be na opepawo. Star be de o call the doggy a o ma me doggy all the time that's the 3 hours from me. Doggy no. Yeah. And so unya single chair bi pa no mani butu na wugina ekira. You come to hello. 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 So for bi so unya doggy pa or pepper. Facebook yeni anuma yeni ababa ko se ohima amuatima yeah amuatima was amuatima yeah amuatin na ohima amuatima was wo hwe free US nana hima ekuma ba kope wa yada hello Yeah, but I odomo nkomo me pa cho ka se free Pacho star be na ope kuntu hoje no doggy no yeah anu kumiti na so atreawe sawe yeah no ko weni kuntu hoje na mtumeni ko pa woni je ho pa jo yo yeda CP hello odomo nkomo me pacho din baby akase free Ndini Joshua mkase free pacho say Ndini Joshua mkase free Joseph kase free dunkwa brekum Joseph start be pa na ope Sunday so nya wa pa no o tayo pa no project na kosura na wa soro na ba kwa de so ko no nya ko plan o ne wo fompa wodi obi ana o o peja oni mai o sister be na ope so
Sabiana Kensere, Utaya. No, Tajo Nako, so now I have to trust some number Quatoko. Odaya no apejane nai ato okon ho no. Na etwe na ese de e to do no. Ano sa na malitung pa. Ano wani jo pa ya da se pa. Be da se pa. Hello. Hello. Yes sir. Me pacho odomu Nkomo. Dedo. Me pacho din baby akasa free. Your friend Amau, because I say Dunkwa. Amawo me pacho style be pa na wani je ho. Star manager on there, or Dan Chema on. Odan chi mo no. One Dan Chemuno, na, or as an nine about where the you back what to in Kakra on. Na said there. I say na na shana is you be I say all the major wanted to be. What's your name? That can I say? Hey, must have whoop. Hey, I don't know, Mr. I don't know pet. Yes, yeah, that's a pa. Mouth whoop pet ties. Hello. Hello. Low TV volume. Low. Yeah. Odomu Nkomo. Dedo. Who your man na bema? Who your man? I'm back to the bright Macatafo Priscia. Hey, Bright Prestia, with name Castle about. Bright, start that power now, pay. That's old man, single chair, you pan no more putuo. No más, you fear the door. Now, you're a cosa to a live matter. Nyabotre. What's it game? Start there now, precious. I can't want to meet you. But I may say, when you're single chair, you pan no more putuo. No, Butu, I no cosa. Huh? No, meet you, Paul, pass. I started out the coin. A quitting bed or fancy. Huh? No, be part necessary chim. Not just say, hello. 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 First lady, Odomu Nkomo. Hello. Odomu Nkomo ba hema. Everybody, good evening. Good evening. You call Odomu Nkomo no age so dead wa my Odomu Nkomo. Dead. Me pa chodin baby akasa free. Everybody, we can put this in your family, Aisha. Aisha Sunyan. Aisha start there. Aisha start there pa na ope. Dead. Low TV volume. Family, Aisha. Yesterday, I will be well free so. I am a doggy, no. Open doggy. The APR doggy. Yo, yadasi P. Aisha yadasi. Hello. Odomu Nkomo. Hello, Odomu Nkomo. Hello. Odomu Nkomo. Dead. Me pachodin baby akasa free. Dead. Udin baby akasa free. Hello. Mami, low TV volume no. Why? Dead. A producer you know never be from my. Hello. Odomu Nkomo. Dead. Me pachodin baby akasa free. O kasa free. Takwa udin. Yima start there pa no ani je ho. I chimbi to one hour the Senate persona. I say Obi Hangen. Nyabotre we no answer who shed them ye enti to boss chichi we start with the asaf many. Oh say Sumbino
Sing, you know, all the tour. Now, all the abundant person at the door. No one not to so, no to them, man. Ah, wode ne tutu sum yeso a no apagya ne nan nyesa na won nsa ba ko so enan ni mu nyesa na on say wode ne won nsa ba ko so nan ni mu se ya na chese wo gina chire na wo kagya e de egum nyesa na wo dwam mase we guy we a guy na sa na opagya nan ne koso na etwa na etu ai do hello But Nkomo hello odomu Nkomo me pacho din ba bia kasa free I don't know original begin to put doma inku yeah the one inku me pacho star ben woni je ho the manager on area my ban at that the mutum tu aka na wo na aha and then we man what did the bully butu ho mutum tu na ko wo na ba no say ye kama pa obo nse so oba ni munye dupi na utimi so ni sisi ne sa na to bi yes eno no ye kama pa na eno no woni madwuma na ni so toma gu ne to ne sa obo nse kache hello Yes. odomu Nkomo me pacho din ba bia kasa free But okay. udin ni ba bia o kasa free The cafe was Jimaima. pacho Jimaima style be pa na ope Doggy style. doggy ma pe doggy say doggy no and then na ma be say ye be chi ma kire hello ye for ye fa free for be abio hello me say ma on so udi obi ana Hello, good evening odomu Nkomo me pacho din ba bia kasa free Pacho free conversation. boshan udin Me pacho mafia style be pa no ani je ho Me pacho all the time say they might do control. mafia pega ne so They might do control. open doggy yo ye da se pa nyame nhia ye mfa frefu bi nan ma doggy etise man na fre meme fre dudo na doggy etise muhu ne sei na che mama ihu secret wo ye den o se o kuntum ho na wo disunya to wenim se na o da so a na be ma no so tar we chi gwa chese ewuremu yie e ma ne ka ana kwatie no so won say ewura twenu eyi a equate I say equate kakra na won say ho no what feelings bi e wo ho no nti dog ni die nyame ni ne kwe enu nti na ye say be ma odi oba sa wan te tata na ye scam what I say on madam do say tata nkra na ye nik den tata wan te tata na ye scam which me say be ma wo ye mi say me report man te tata because and no na chere say who di twe tata no because vim bi wo ewom tata ne de tata no ana me di dog na tata ma de ase ne me kan kai scam yeah man sa na e kam say udi na ya nte na say edie na udi nkwa fa so ni so na udi me nte tata udi bi asa woni ya atwa ne bi etwa die no bi say na tata no madam bi say no tata ni say no wono unani je ho pa na odi kuntunu ho no ma o se kuntunu ho no oba unta nyaba no kuntunu o ye o da kra obi nyaba so no odi kuntunu o sa na o se ho no wo po tata ne sa tata na say ne ho beba na no the sacho kim kakim abuzo ye masho nti awode na no bebie na sperms na kugum obewo na enye ize
ehu onu ni short no ehu na no na maame bi ekuchi abrante bi sa abrante ne ball longe ni bi sofo de otimi tu kon mu nsuo ni bi mi di maame ne sa maame ne tim wei opiam so makmo wo pusu maame na maame na yes opiam so for ye sorry ye ta na so say dog ni so ta ma me ma ho ba no doggy ogro ho beba sisi e ha enu ti na ma na pe no se na be ya sometimes na ya de bia ya say ya ma no ho abante be ma bi wo wa wan take ke obi di wa ma won su no mu atwi tin mo man doggy dia metu akonu mu nsu aba me mra na ateko me ma va doggy ni meet me boss metu akonu nsu akobe se me mra na mfra makra beginem na asan dia ba obeti anfo so for yes also yes some video no ebeba yes on na video ni tato doggy no on say manu obi o ha be man okushia be man kwati so wa doggy buta aje obi ha be man dodo na kwati no okushia na say e ho no kwati a dina dodo na pe universal one no the fan craft fan penifo so say next week nyame ya my position next week na gidigidi pa next week ni gidigidi pa so for chia nipa na ye so chia mi sorry ma fans of Zion for santasi eni ya o he ya chia mo eni na titi so for ns and so for me bi there na so for Francis and so me so for me portion so chia mo na mi fi ra na ba ko pe o say go fi begu ni o ni natifi eni uru channel pa dia umbe kasi sofo yo sofo ya dasi nine man chia wadofo ye wie no ne enko chia me kuma ohima hwata amwate ma o US chia me ra so asulu o twen one me ma ene me ma me ne me papa ni me kuma busuafo ni ahwefo so ene munya mra ehwe ye edo munyina ase abusiafo ye chia obi bia me a me di dwumadi ho chia me din ana Owura Asamoah me kasa me bobodin a me nso so me kobodin na ana obi enke ye bo me timi de obi a wodo me adofo me obi anim de me do no wa me do obi a wo nso do me bia no me chia obi bia yesemo video no ebeba enti yesemo ye so no na ye de asda majibi wa roofing company limited and afi quality medical limited nyame bo adase ne ye besan e de ahie Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Sini papa be na upe bi ahye amansane winnano baby Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV amansane yena yedimu Kumawood TV aba amansane yena yedimu Kumawood TV aba